ne mmeranteɛ mmiɛnsa no so a bill na court no ebisa ne sɛ ɛdi ntia na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Shatawale ɛyɛ family person ɔno nso so ɔyɛ popular figure ansa na mmeranteɛ mmiɛnsa no nso so ɛyɛ ɔmo wɔ ebusua mu nti ɔmo behia sɛ ɔmo ne ɔmo ebusuafoɔ no so ɛbɛka abom nti court ni ehu ɔmo mɔbɔ nanka on grant ɔmo bill na court nso so hwɛ din na ɔka sɛ okay fine sɛ wakasa deɛ yɛbɛpene ama wo sɛ wobɛma yɛbɛ grant bill no but yɛbɛ grant bill no on a sum of 100,000 Ghana cedis nti yɛma Shatawale self-recognizance bill na kyerɛ sɛ ɔno no ɔnhia any surety Shatawale ɛnhia any surety nti obetua ne 100,000 Ghana cedis no ansa ne yɛama ne bill ɛna mmeranteɛ mmiɛnsa no so no ɔno nso so yɛma ɔmo bill with a surety sɛ ɔmbɛhia deɛ yɛfrɛ ne sɛ a public officer a obɛgyina ɔmakyi sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo ɛnwane na ɛno na Jerry Avenogbo lawyer for Shatawale ne mmeranteɛ mmiɛnsa no kyerɛ sɛ okay fine sɛ na court no de ato yɛnim a yɛni so na yɛn nso yɛbɛyɛ den yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛ court no apene so sɛ ɔma yɛ bill no yɛn nso yɛndwane anaasɛ yɛnkɔ baabi a mmerɛ prosecution chief inspector secretary 7 ehia yɛn sɛ ɔbɛyɛ any further investigations on the case no yɛn nso yɛbɛyi yɛn ho akyerɛ ama aboa investigation process no ɛno na court no etu ɛda sɛ November 9 2021 no Shatawale any prosecution ɛbɛsan ba court no ɔmo aba argue on the case further to prove whether or not there was a public stand which was intended to cause fear and panic to the citizenry. Yeah. Okay. And only Shatawale any ne 3 accomplice no. What about medical? Medical so ebepie mu court on na medical bepie mu court on no so no ɔne a police for ne buy na ɔno so buy ne the same conditions a yɛde ma mmeranteɛ mmiɛnsa no saa na ɔno so yɛde ma ne yɛma ne bill on the sum of 100,000 Ghana cedis ɛno nso so obehia public officer obegyina n'akyi na wɔtumi ama ɔma grante bill no nti ɛnra no na enije sem ema fela makafui esan so no so be pie court no o sha atade kokko eni ni trini gold color no enti omo court ne pene so no n'enije ye pa n'enije ye se one ni kunu ebesa aka abomu fie na so omo say ombe ma omo they will make themselves available to assist in any investigations but Rebecca medical no it's not about public stance but rather on only the end for waving a gun on social media into no so Yamani bill set to appear that being it's the same date with Shatta. Oh, okay. In just I would want to believe say it's the same judge and all this medical case and so. Oh, okay. And after say Omujai Shatta or Kono, in a video that has gone viral, you hunu bi you say as a Shatta warrior dear be our tenaka no so or took us no dignity. Na dia. Well, after the time a year you release a Shatta no a free court on him no. Yet the for a police headquarters. Then Bamba was in sign Kata. And he say if it was at that time and yes, I mean to me and my details about that. Okay. But right at the court premises, make me say your man is Bill no Niniji and he was so happy. He was like full of excitement. Say at least which me enya nimfa hudi kakra and the fans also buy almost free Shatawale free medical into omuna any aje. Say at least much me if free a year or more dance hall kings. But if we go beyond the court premises, there means to me more details about what happened. But in the viral video, you will say, no, oh baby, okra a year a bit say as I like say a cigarette and no or say he's going to fight very hard
and then win this case. So we are yet to see how the day will turn after November 9. Okay, Inti, before you take a leave of us, yem share say what follow Akuapem Polo so the kakra. Ya tese ono so December 1st and a Womra court. And we a preview to I'll be to my own report. Well, Akuapem Polo the appeal say Rebecca ya mano court new release enko obekwa ko that if say for 90 days the obekaya na eno no na ni lawyer ni appeal ye inti court na say to ashe that say November 1 ombe di asem no final ruling December 1 sorry December 1 okay ombe na asem no mo di whether or not say yebe granting no an appeal na asotwe na ye de man no yebe so and na say ye de be che no this and or ye mother and also Obuoba and also ye social life you be odi ni ndwuma ewo social media. Okay, ma ya na say Elvis bibia ni ayebesan ba na ja ni ebekosi o hon so wasan de amaye ni etiefo madam so say munya bra ma me. Okay, inti Elvis Ando nsɛmtwerɛni a wodi ne dwuma edima Ignite Media omo Metro TV ne omo kenka ho no ɛhɔ no mo wodi ne dwuma ɔsan so egyina ya na mu ɛwɔ court hɔ no mo ne yɛbɛkɔ so bia na wɔde amaye nti Abrantie Charles ni ama mensa Shatawale Samuel Edufrempong Medical ɛne omo akaka ho omo kokodi adwa mu wɔ ɛyɛ aposifo nsɛm no ehun semsem ena wakote kakra na se wakyerɛkyerɛ kakra mu di akyerɛ no simaduasa enwɔtwe abapa no pa no nwɔtwe ho mepa kyɛ ma memfa wo da kyintim fa nwuram ohun na fe yɛn hyɛ yɛn komodie no ase ene yɛ wɔn nsɛm bebree ba bɛbɔ ho nkɔmɔ baako ɛyɛ asɛm a the Inspector General of Police aposifo nyina rampimu asiedu COP George Akufu Dampare ɔse adiifoɔ no amowɔ Ghana ha no sɛ wo ba bɛhyɛ nkom a ɛyɛ doom prophecy doom ɔno ɔnka sɛ mo prophecy amo hyɛ no but doom prophecy bi te sɛ mihunu sɛ onipa bi sumfundaka obewu mihunu sɛ we ayɛ sei mihunu sɛ we egya bɛtɔ ha ɔse sɛ wo ba bɛkeka kasa nsɛm no na wamfa adanseɛ a mɛkyerɛ a ɛyɛ ade ɔbɛmo aso ayɛ hye paa sansɛm panin sɛ ɔsansa wɔ hɔ yi so wɔfa deɛ fam a wɔde kyerɛ ɔkyena sɛm nti ɛne nti sɛ wo bɛka deɛ a na wɔ sɛ wotumi di adansedie ɛde bɛta akyire ɛno na ebinom nso kyerɛ sɛ na IGP paa na Nyankopɔn a ɔbɔ adeɛ nyinaa no ayi adeɛ akyerɛ kwabenane a wo so wɔmfa ho adansedie mfa mɛkyerɛ ne Nyankopɔn wɔde obi ka ɛne nkyerɛkyerɛ mu ɛna no kora baba wei to no nwante ɔte sɛ Onyankopɔn sɛ obɛhyira wo a ɔne obi ani nkyerɛkyerɛ mu ɔne obi ani nkonnyasie so Onyame ka no waka IGP ebinom kora kyerɛ sɛ IGP na wo spiritual father ɛne ayi Bishop TB Joshua you believe in prophetism it is unbelievable ɛwɔ adisɛm mu na sɛ ne wo de mmara we de Bible nten de a ebinom kyerɛ sɛ capital not ɛno na ebinom so asɛn bisa question sɛ IGP nsɛm ɔka yɛ ɔfrɛ religious bodies empanimfo ewom enti sɛ saa asɛm we no ɔno ka yɛ a empanimfo no so so ano yie bɛn ɛna ɔmo de ma IGP ɛwɔ meeting na se abusua yɛ wɔn nkɔmɔ bebree twetwe yɛ ne adiifoɔ no bɛbɔ nkɔmɔ yɛ ne evangelistfoɔ no bɛbɔ nkɔmɔ yɛ ne mpanimfoɔ bebree bɛbɔ nkɔmɔ anɔpa yi enyi fidie ne mfiri ha no mo na baabi yɛduru sisi ane deɛ ɔbra kwantuo mu afutuo ɛne mu nkɔmɔbɔ ɛne yɛduru soɔ nti chinti woda chinti ma yentu yɛn ho fo kakra yɛn da chinti yentu yɛn ho fo kakra ɛna no pɛn so deɛ yɛsua yɛsi make friends with people ahead of you make friends with people ahead of you sɛ onam fufuo nyina wonom nyina yɛ pa mfa na wokɔ eduru baabi a ɔho ɛwɔ sɛ woyɛ ahohyehyɛ kakra tie deɛ meka no eduru baabi a nkrofo bi ɔmo wɔ anim kyɛn wo no yɛ ahohyehyɛ kakra fa wo ho frɔfrɔ mo kakra na sua bibi papa efiri wo mo nkyɛn ɛnyɛ sɛ da bi a onam fufuo ne nkrofo no mo nyina wɔ the same level sɛ bi a me kan sɛn yɛ nyina yɛ wɔ class 1 na wo nan fofuo nyina yɛ class 1 afo nko a da bi ɛto da bi a wɔ sɛ utumi wurawura mu akɔ class 6 ko nya adamfo wɔ hɔ adentia sɛ wo fa adamfo a wɔno adi kan wɔ abrabɔ mu kyɛn wo a
otufo because ono wakɔ nneɛma bebree mu ɛne nti ɔde saa nea wɔkɔ mu no ɛbɛyɛ futuo ɛde ama wo nti ɛyɛ ama wo namfofoɔ ebinom ɛnyɛ wɔn a wɔwɔ anim ɛkyɛn wo abrabom yɛsɛ wotiwe wofa wo mobile phone no na wokɔ o phone book a numbers na ɛwɔ mu nyina wo ni sikani o namfofoɔ no a wo mo no wo ni sikani wo ni sikani ɛto deɛ den paa na wofa wo phone a sɛ nyame amamu a wawe ya wonya nipa ba akokra na wafrɛ no because wo namfofoɔ no a wa save wo numbers ni nyina akra wo dan wo ɔmo nyina dan wo make friends with people ahead of you and conform wo animu kyɛn wo no force yourself and make friends with them and no mo mfa adamfo no mo ntufo ɛne nkrɔfo a ɛto apintia betumi asu afrɛ wɔm betumi asu akyerɛ wɔm no ɛne saafo no mfa adamfo ɛnyɛ de bia na wonamfofoɔ wonom wonamfofoɔ nyina ma hoɔden yɛ pɛ sika mu ma hoɔden yɛ pɛ nimdie mu ma hoɔden yɛ pɛ dabi ɛyɛ afa adamfo a ɔno adi kan wɔ abrabɔ no mu kyɛn wo no fa bi ka wonamfofoɔ no ho menka sɛ memfa saa ɔmo a no yɛ pɛ no adamfo fa ɔmo adamfo na mmom fa adamfo a wɔn nso wɔ ɔmo anim ɔmo adi kan wɔ abrabɔ mu no fa bi bɛfra deɛ wowɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛduru baabi a wopɛ experience about life and decisions a wobɛtumi akɔ deɛ ɔno adi kan take decision ni bi da no hɔ na ɔde ne deɛ na yɛ futuo di ama wo ɛba saa ɛboa wo ɛma wo make very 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 good decisions for yourself ane nti woda kyinti anɔpɛ deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ ɛyɛ afa adamfo a wadi kan ɛwɔ abrabom ɛkyɛn wo fa saa nkurɔfoɔ no adamfoɔ na wɔn ntumi mmoa wo na wɔn nso so bra bɛyɛ nipa mua daakye kasa tenten ntɔpɔnkɔ ɛnɛ deɛ ne adi si ha yi a na fa hyɛ otiri mu sɛ ɔbra kwantuo deɛ emu nsɛm dɔɔso yɛka kyerɛ wo na wode tu kotodwe mu a wahwɛ yi a na sasabora akye kotodwe no wode tu tiri mu a mpanin sɛ menkom tiri mu porɔ na mmom sɛ wode bɔ bra a ɛso ba mfasoɔ ma wo ɛma wotwa ne bafuu adom wura nka yɛn ho na wɔma yɛn ɔbra kwantuo mu nteaseɛ na yɛtu anamo bi a ankɔfa wɔ hawa mfa mmerɛ yɛn daakye abusua pɛ wo bi ɔwɔ n'anim kyɛn wo fa wo ho hyehyɛ no na fana adamfoɔ ɔpɛ wo mpɛw na sua biribi firi ne hɔ da so bɛba mfasoɔ bebree di ama wo mada wase maakye ɛna wogu so a wotie ɛwɔ ahenka no fm no mepakyɛ ɔyɛ te maame akui afra koma ne studio akui afra koma baatampa ne studio ɛne ɛte mɛma remfi sɛ yɛ dwumadie yi yɛboaboa ne nyinaa no nso ɛwɔ kwadwa apaw kaseɛbɔ dɛm anaasɛ kwadwa apaw newsroom yɛwie a ne yɛde abɛtena ha no mo na yɛde afa ahenka no fm so ɛnso so ɛde ama mo ɛyɛ agya ɔba ɛne ho kronkron ɛne ɔmo aka bom ɛna yɛsom mo ɔsompa ɛna anɔpa yi enti mepakyɛ wadwenkyerɛ no wobɛtumi de aba ɛyɛ 0594 841 044 0594 841 044 fabra ɛbrɛ ne so yɛbɛkenka ne kama paa ɛde ama wo wonu sɛ ɛnra ɛna parliament ɔmo san ɛkɔ asetena na ne nyinaa ɛyɛ ahomegye a ɔmo kɔɔyɛ no afei na ɔmo san aba back nti sɛ ɔmo akɔ ahomegyeɛ na ɔmo san ɛba back deɛ a na ɛwɔ sɛ yɛdi akyire nso ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no mo ɛnra wabra ɔmo kɔ asetena kan ne hyɛ ne nso ɛfama me sɛ ɛyɛ the third meeting of first section of the 8th parliament. I want to show you baby. Third meeting of the first section of the 8th parliament. Brofu baby sa. Kokodu hono mono bills in mako about 56 and ye present here amongst 56 bills no na LGBTQI+ almost bill no a private sponsored bill no na eno so eka ho bi ma me kwa ho ma no sinkokodi nkomo wi mra me ba na afei yemfa de aka ento ato so ema mo ye ni Mr. Akri Udin no Mbabugiri Daniel Mbabugiri I see yeah, that's be brand up ya mo ache de aba henkan 93.3 FM so na ye pese ye hwe mo nsemo a mo de atu dwa no kakra o kire se introduction of a sanitation levy no a very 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 ideal mo kan bibi sa adenti na mo kasa
I'm a question. Okay, Ghana, you who need to some. Instead of conquering, nti yɛdi sɛ aban no de nhyehyɛe bi aba sɛ ɔde 10 pesos ne bi bɛto Mr. Daniel. Where do you want that room? I'm saying, baby, I want to be near Briano Pace or 20 drugs or 20 you. I no, ya overcome your voice in Tinka, Pija, Ninimu Kakrama, Yenia. Why? Made us see baby, Yamishra. And the Uhema, no question, aban no, Anamo to be out to FIS sanitation and pollution. Hono. I am say, Acadia, or more business or more de Digimano. Ayana and Shada and Swani. And the abina who say, who beg Yasha or de a two bit a beba. Sebea, a beboa, a man, a yesta, or de a beto, a no man, a bit ma boasa, ministry no, ama omonso, edi omojuma. Nampempi no sono. Oh, the taxes be basana, a ha obibia, a ha obibia. 92 a driver for the taxes biba na ebeto aye fuel so aya na a driver for na ehia edehia say aban no omo man of why say on fast taxes no mra na edebo o my money nyina ne say ye hwe ye mpata mu efia ekoso nyina na ye hu ni say aban no ensa enso emmoa aye zoom line for emma mo provide yen Noma, yede ebesisa eyura na agum ayedin. And I think so no mere you honma I wasn't buying it me provided that space yede eyura ebegumu. Workers are buying the here in so ehia akatia. Enti ye hu ni say aban no ebe here afini nyina no ye GDP no aban ne bayi aye 1.6 and ede be wura sanitation ni. Ya na enka na sisi on enti aban na transi adwen ahuni saa na se o se o de saa tax ne badia ade aye ka ne se aye se o de saa tax ne beba na emmom e wo se aban bafo na aton so transport operators ni na betena se na omo beji atumu esan se ha no na o ankrankra biara ebetumi atua ama aban na anya saa sika ne edi saa adwuma apart from that Nigeria adwane so na o de to so that has made my affecting Padia, Utini a few our mountains. And unti and I can say, a year, say a baby atumu. Na a put to a damas and taste what and health, and so yes, I dema a buy and say, and my name yen say, or more begis cana, not or more the aqua the people fra. The Ecobana side or the ha or mine, Amabutaya, or can't say or buy for the first 4 years, and Obama. Accra, I had a cleaning city in West Africa. As at now, no own to me a year who be piano. And the answer I buy anything. They get him a money there. All has a Ministry of Sanitation and I think so environmental agencies are who run in a whole cadia dear a year or mobiano. I buy a bit to me abwa amon sat and I think so to my mufo in answer be bois. Now, reinforcement by a laws institutions omode ebo ta brano aho ban awo man no mu say bibia ebetimi awie man eno nti ema yehu ni say ehu hia say ebetimi age atumu o friend ana say the esi eta akire eno okay nti yewo eye balance bi a ye ka ese emo ekọ adidie no emma ya yensan enya bi engum Esla levy ye energy sector levy de ba ye kra no o hwe the number of years a omo yes wo mrambedi no wadi aboro sika omo accumulate we ho no kra no ebi mo cheso mo ntimi account for why applauding the government say wenya intention say or the new taxes e de ba beto ball aso medasi asama o kan dia ehuhia yi na empenti no ministry dia ni na ni se dehu ana one say ade ni yamba by 1 year ekua aban na chi efa ayen sanitation ana apenso pollution ho entem ya wo ba kaya the last time ministry sanitation ministry by Obama who 90 something percent no ye buy the bomb what you say
and throughout more detail or more higher toilet facilities in every question by at the so into the bomb and yellow for the advance the Ahura, not that person still not actually. One can over the advance of the man, the first no, not in so far, and then you have the crop of what at them bayer. That's the M phone, the M bayer, nothing a bayer that's a hoodwa, that's a container that is why it is Ama, a na amanfo ade adogum na aban na ti akwa akoto agubadi e kwan wakra na nkeda boaye enu nti na ema yemi edi akyese aban nti ye biara efa ahunidi hu bia no yen akuku ahuru a yemi edi akyese nso ben meti sure ebeki aban na ade abonzo na die aban ne ben ya ebeki ade nso le be matima nfonso hu na se de pressure gu nso a obeki no ho asan asan se ye hu no ba bebra na ode ba ye tunya no egu nso a oti exercise man ye nti se we ni de amba no sadia we de ye ni se ya wasu a ode ba no ebe ya nti na ye support no but then ni ko jina ye wa di kan aya aye ye ho enka se we so oya enye ye ba ye ka se ye ni sadia na oman ye ntimi kire emma ne embwa oman no ni Super. And your point, is well made evident. You the see how be any best about when champion. Madam, say acquire my number. Na yamfa protocols ahudua. I was use a copy. And I think the more and something then do in teaching and I think no man that is a been my intention will be another bad the young was my mind. At the young answer. Young Casaya Pomade, upon time, Amma, I want to about my meaning. Yen so, that's a papa, your name, Director at the Denmark Sanitation and Health Watch, Mr. Agri Mbambugri Daniel. Edini more than pa. And before you never got drink, I'm make a say Enra and a third meeting of first section of 8th Parliament. Omo a comment say omo sitting na omo kodru hono 56 over bills. And a dekokoma omo a sa bills and dekokoma omo no rent control dear womb, affirmative action bill dear womb. A whole lot of bills, one age the 4 and 24 and almost so bill ya caught and not anti-LGBTQI and only a private member bill sponsored by a honorables phobia more parliament honomo and dia common penny for na yura Alban Sumana Kingsford Bagman. O make a very strong case, he say. Anti-LGBTQI plus bill ne parliament, Under his watch, Obe make sure say any attempt to delay the passage of the bill, they will not tolerate it. In fact, they will never kowtow to any oppressors. In fact, they no go agree to any external forces. In fact, they said they will not be caught. They will never allow themselves so. I was one tears here, Aban, the near brepa. Na san semi ba ye, and Uncle Phoebe Bridge say, oh, Aban, onya botreka kra. I grow about fee, unzu dibika kwakushi, a dear yana woje. Ebinom so say yeah, so we make a strong case. Ebinom so no. A prejudicial. A prejudicial the say, oh, Aban no cry now yeah, a speaker of parliament ya. Wanu demu a okasa bibiri no. Say about critical say and about parliament wa. You as a member of you as a speaker of parliament, you don't have a vote. Your members no, the elected members no, omo vote our parliament ho. And into Aban nyambo tre kakra. Into so be nyambo tre no. Ene konkon ho no mo adache. Ena ye bedwendwen ho. Me no kasa nso enra ne hyase a MMDC is your Ghana ha no mo no.
emu 250 omu nyina ye 260 emu 250 ene ato aba wie ene nti omu nyina de omani a kyerem ewo enkran a omu ye MMDC's orientation ye de omu famu kakra policies and programs kwan a wo ye MMDC ya obedi udwuma kwan a befa so be implement central government policies kwan a wankasa nso be fa so akritikriti nioma bi contracts ne nioma bebre no a ene de omu fam ene nti 250 member MMDCs ne de ade omu nyina won kran omu guso a esua ade na omu wie a omu de aba beboa omu respective assemblies no na atumi aboa oman kyekyereɛ amampani akufado de nsɛm bebre no anso tudwa wo hɔ ɔse enya de a obesoso MMDC bi a wabon eso nti so wo ba no wabon o mo number o kyerɛ so obemu aso ahyehye pa nti ya no ahyɛ ne nso de amame sɛ ye beba wo hɔ MMDC ni ebisa sɛ oh project bi koso wo wakyire ha unimu ana MMDC pa no ɔhwe anim ɔse afo ni nyina obɛpam mo just obɛpam mo kora de free na mabu mo mpɛ ɔha obi a tie wasanso make strong case sɛ ebra so sɛ ye to aba edi eyiyi MMDCs no wa make sa strong case no nti eno so ɛwɔ hɔ no mo adaache ni akyirikyiri ye bedi ho enkomo another one eno so ne nampa IGP unim say ever since Ashatawale nsɛm ba ye akwa resurrecti prophecies ya na ta akokɔ so Ghana ha nyame ya adom 31 December ye eba yikrampo ye be hunu prophecy bazaar services ahodo bebre no a adifo no bebre no a oma compile list no a 31 December omo de betu dwa ebinom say IGP asanwe aguam galem ebinom say dabi ade no IGP ye ne de ye pa abusia empani so de okwa aten ne oba aten ne ogina ho ene ye time aten trudu contract yi kwan na amfo afikyira a wo se na ni gine yenko ne ne nyame asofo ne bi nhya ase mo nkomo mi so omo se ebinom keka o said the IGP ye ne de it is an attack on prophetism a deism ewo Ghana ha saa no mo hunu no ana se ne kwan so ano no yenko na ye ne Reverend Frank Kwasi Nkansa oye osofo panyin a nyame nam ne so e de asafo King of Grace Chapel Ghana aba achim asene ena asafo yi ne headquarters no ebutu nyame nipa anopai ote yenka Christ asumdie nkan so umpombo de yango pado ye de radia se hwe religion ene Ghana emra IGP say prophet ya wo Ghana nyina nsana wo de prophecy be ba abonten a eye doom no e wo say wo de evidence be kire eye possible this year no em say ankanya IGP na sa emre yo di bi odeba nanso penifo ho na ne be do odo eti anja sa ni eseba awo sha o maye wo religious and chieftaincy affairs oboda ke manage religious affairs and even uba the religious aspect that yewo ekwa wo be Pentecostal and Charismatic Council, the Ekeka BC Catholic Bishop Conference. That's how you ever wait there over Juba. And then say, I want dear or what they better to the in your house. Yes, or Pedis or Trahoma and Kalarian and Kano, you can cry for Kamo. It is a name of quite so I said, we're in intimate sorry and funny amount of 2 years. And we are talking about a situation IGP who say okay ansana me de any ruling bi abeba abonten na we say me shia religious leaders no am akwa akuhia wo eno na nkrofo bi ka say asem ya aba monten empanimfo na eto nsa from no so asem be no mo kan na me so say we hu adwuma ya obi na be kire wo adwuma. It is a say no, IGP Mumbidi Kunu Swamay, Lempen for not actually. But the IGP de Banade and Yaboni. And the case of who are software could dump. Almost share there in Nimu to create Obama, sorry, and to tribute me.
But when it comes to the organization, organization work and family. In the say no young guys IGP is the superior in the religious matters. In the na je say eno ne yemra no afi yemra religion a yesunsum nneoma no nso ho kakra ebetumi abase nyankopon beyi bibia kire odiifuo bi no aka kire odiifuo ne se saa hyensudie nie okọ afa kọ kire me nkrofo ya trust him no sa na say okay. First Kings chapter 18. We can the whole chapter now. Before Elia. One say Ahab. Obia or the Almighty could be a person sweaty. You before Elia, Eshem come say a combat assassination, Bimi and Sanity. I'm a communist Shafia. A Shafia no Ahab who say Elia and Hashem come no. We chief is na Elia ne abofra Obadia. Ma Ahab kushia ohene. E tree no odifu Elia yi ne rupi. Na no wa dance nti o ka kire Ahab say wo moboa na bosomo a wo ni nyina na yi nyina yi nhia ne nko contest. Ne obetiri ama egefri so abesi nsu afọ no. Ibedi ni nyame achi. Nti no ya dance ba ko a contest no. Ahab abosomfo no nyina nkonya oyi nyina no amfo atelia obompa yefiso mweja ebehye no ya adanse a Elia ye no etre se Elia nyame ne ye nyame emo man ni nyina bidi lati idiso bisi oye odifo a obeko publica ni ni agibi ya agense sa ya okra adanse a odema public but who can kind difo ni na time ni wa metimi ama mema ba ko mi no bi wo mu dia o mu ye ni na no di approve the person nya asem no fan ho no ko ne nten but I say but any no difo edi ye die e wo ho because onipa hia odifo a nyamensa wo no so obi tuma kire ne kwan pasi e ba be sa camera say si woni abetra TV so one. You be awesome and the white TV. I didn't do uncle in China. Well, who on uncle country? This is about radio show, your bar, what they say, TV show, and Sunday will say, Ocean come. I don't know a one casana open who film will be now, yes, sir. Because so far, if we be a Satawari in Guana on an Ekasa in the white. Radio and TV. Eno na ebi mu so kra argue say okay yes first no na omo call mo ho simu pampan call mo ho eneyi o hweba bi a ewi ase aduro no a opeso ko hunu nipa no kra no ofo say bi a ne sika na obegye adi ana ahohyehe bi na wo beye ne etoso mienu ebi mu kire say sa bre no a ye ka say na difo no omo kokokoko ne anyame yi wo mo ho nsam de kire wo mo no call mo ho 101 no na social media ni ho ntia ene dia ba bia wugina bia opeso to nkrama nipa obetumi ato nkrama no social media na eboa but Obuoba the way who be we now cannot very very sensitive o de me ka we kakra man sia o yare yi for so be whatever na obi wa soro fa we hu ye be wo be sia me freo me ka freo Debbie ha enti ame bomba ye say e bibi sa over the enti man fro no say Satam no say me do any do it oba redu no so na why sheshe na why you say we be frame kra m1 nti pa na me boa me ti say we ya me ti say one ma radio so be 2 days na me fro ko gujaza ara Obuoba okuliva na no kasa o yale nti wo say me fra wo sa go na mi say nya wo ye ne ye hu dada na nyame adom waje ofie obi so ohonuma Nathan yibi ebra David eku yuri ayere eware no Nathan ko David nchen no okoyi ni nchen a true nimdim won say so nyame afro dia e was the gift of knowledge unye bi so unye bi ha ho say nyame afro
Inti knowledge Nathan the man David no. Etu na David afọ. Say any yemia. They urade cho mame. That is plan they urade be do David pa. So this say who ye odi for na uni adaje e woni pa ho. Uni nimdia o de be present wasemo a. Ene o de kan anu tu. How? And that is a wooden deep one. I mean, small. We are radio deep for. Radio deep one also say, me when we was another radio so car. O me 18 no dey never help. So, later, FI, Debree, it would give the abrabo. That if the grand put in us, I command myself as with 50 ma, Yami. Later, the assembly. Then I may be reply, man, so I say, later I say, and no need to be 50 a man. David Pribia say, obviously, I saw that, but when yes, even a dia, a car says Solomon about this, and Gardonia, and for Baby Woodham, later didn't dear, it was share David, a cat as a woman, what could and then 9. Okay, first Kings, chapter 1, verse 9, Obuoba make a what could when there's not David in boy, and go Gumunyo. I don't need an old sin one. I don't know so later didn't hear and a pocket David said, who know I go nice I don't need a AC in no. Every point I make us a Barcelona never. But a one or some man I go as of say, Uncle Fra don't need Amra. But in a Sadana, no, this Solomon is the idea. Indeed, would be for me and Pedifon and ammonia and for an ammonia mampany and am. Only Ubia and am. But would be for a same audible to Jano, in Nipano, who will rather expose the person in secret now the go about it. As soon as I am Namifro, Obuoba Ofori, a empire bona, you will be 1,000 million of workers every woman. Mihupa. But a year said public, you know, put Hayesa, who will be in just some dabon. And Nipano, the Yamina Minimium, and no, a casa moment. On the Ghana, a soft bilum, Edi ne tofa bomu nyina ne se wo de IGP ensem a wo kan ne ya dwen. Me person with 2 Christian councils. Any religious and chieftaincy affairs for no for the say. The Muslim came away doing the great trumpet there. And IGP are not on 3. And Omoankasa engine for IGP them. Now IGP momenta o machi. Because there's a value to be IGP Bibroa. And Omo ya so for no be one. Now IGP momenta o machi. Now some tell now IGP be say Yamisumumra and ma womo ya kendifo. When Yamisumu dia and another say no, you bet IGP after Yaso benefit. Na enokra na obi nso asend message abasi CHS hwe na sa Christian cancer Obuoba omudin enye Ghana he ya na eno mote na asofo bi tu omonan si apemfo ye mu chim ye hye bi no mo dross ne ne niam ahoro ekeka ho wo mo ti Ghana he ya o muntu kwan ko ba bia o and now what did they say there's no any Christian council, there's nobody manages religious affairs. Now our boss is IGP Dampare because all who be any of it maka it omunyetin ye nya say be IGP Dampare because the IGP Dampare and them support no papa. They say who the religious affairs or my discipline bagana all them talk already no say last half for faculty. If you don't have some go for foreign coach, I'm saying foreign coach is there for your discipline. So players no to control me. Sika could no discipline and we are now importing discipline from foreign lands. Now our home because of May or Maya now you are threatening free your go school, Sunday school, and you say you Ray Musa. If you had done here. I was saying, you young conform with the discipline, grow my name. And one no, yeah, discipline getting here. Yama day, no, yari, discipline. And yet, this year will be about you are brutraba. Discipline, no, what you buy, no, and grow for Teddy. Yes.
they no here leader or you disciplinarian. They said they are not Benanado, so the way to let this be a report on our unity. Will be minister be and go away to Nipa. Oh, my better is here. Papa, anopai ma yena se ebre no adagye wanya akyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ ne atiefo. Abusia yene osofo panyini a wono ene Nyankopɔn nam ne so de asafo ato ne din sɛ King of Grace Chapel Ghana asene ena ewo yenchia enie adom wura. Na waje so ama yen sɛ obehwɛ yen so. Na kwakunkuruma so mu a ene otwum sa adom kwaku. Odi achema boa wo afiri se hwihwa anka kenye kra. O kompai bo a aya no wabo bi ama ayi odi ayengan wa ya de sanse ode wo ba ye no obesi adumura gusu a wo shirishira wa nanse ya ba ye kane no kwa funu nyina totom nanse wa funu nyina na epegya yi se hwihwa de na nyewu na mi se man firi wa anka asem to me se hwihwa no ɛhɔ radio nye masa nye apa uni makwawie so eh otejire pa sibadu nan na agba pa no nkron ho me de hye me pa cho yentwie ho mra ho ye ba na ye fa de aka ne to aso ma wo enti ye ne odifo efo nkansa akasa ye kwa ba na ye ne omo nso nye D4 omo de omo ye nyame nsem pakafo evangelist fo no ye ne omo nso atwetwe nkomo ne ahwede omo nso beka enko ba bia me enko mra sisi ya Ebreno Awiedu Ahenkai 93.3 FM, the best in the East. Cooking competition yashisha Ediama Senior High School no. Nyame aduma busumi ni de toso eduasa. Anopa nondu. Kei baswo achem abuabu deba grants. Me say ampaya ebedwa empanifo atwotwogro wo yempatam ha efri achichiri benche ena ebeboa medwumedie aye krabehwe. Ononyamfo Alexander Kwasi Akwa MP achem odan. Ononyamfo Victoria Edu MC Brim Central Municipal Assembly. Ononyamfo Alex Inkum DC AMA. Ononyamfo Asare Danso DC Brim South. Ononyamfo Paul Asamoah DC Achimansa. Ononyamfo Richmond Kofi Amponsa DC Achiase. Now the Honorable Deputy Minister for Education Ononyamfo Gift Chum Ampofo and a special guest of honor Ajumadi Ononyam Ebaboye Chidom Nananama Tankonyan so say you have video pano any piano into Ahenkai 93.3 FM cooking competition for senior high schools of Brim Pouncing Tim Pokwa Tosumiansa Achemman Sohini na Osai Benkumhima Kotoku traditional area Akratigam Sansuna Nana Kwabena Ofori Otosumienu Achem Akroso Hine Ensuba Betinegum Naunim Etuotua Esibamabu Enuti Achem Abu Konte Hine Nana Adumako Ankuma Ene Achem Abu Hima Nana Ousua Akoto Otosu 9 Ensu di Wanu Nyamba Betaj Medeyachi Suku Ahudwa Ebesia Kaina Makremu Aya Dena Ya Nika Alma competition Aya 12 Aya youth in leadership and skills training Takrasi Odan Senior High School Achemuda Atramai Senior High School Achemmanso Atefa Senior High School Achemuda Akwaso Senior High School Achem Akwaso Vision Vocational Institute Achem Abuabo Salvation Army Senior High School Achem Wenchi Achiasi Senior High School Achem Achiasi why never do kunimo eyofufuo apapransa banku emo any day konkontela prewa eya no pa no nkukọ penumre no nsia paya ebedwa achimabu abubeye de MCs for this program Obuoba Ofori Amanfo host Ahenkai 93.3 FM Maakye news editor Afia Ampofwa Ahenkai 93.3 FM Mr. Gentleman Kwabena Costi Ajumaye and your unpredictable Achinkwana na minumbremu Wadi Ahenkai Kwame Yabua me say Ahenkai 93.3 FM we are the best in the East Bajawa. I said
Hey, Master Kofi. Hey, Sansa. Mommy for me mattress and come down. Oh, wouldn't how? Ah, now, a dear mattress me. Yeah. Oh, some pa. Now mattress be a canacoto. Oh, where dear brand? Why, yeah. Say, yeah, ash foma. Not just a one to mattress. I had distress partner at home. Yeah. A hound mattress, the Bemo chair, yeah. The Biano de Mika Hospital. Nurse for no crowd who are no one study Gani. And as I to use mattress, Trebia, a Bemo so die bonnet, and I just surround the captain's all come risky. A ash foam mattress, Nin Pasu no mape. Ne mahunam Bian Hojono. At Nitin Wapum. The modern number Nipadianas is sitting also. A friend of any Bejian Papa who do be mattresses, pillows, bed linens, duvets, and in your mouth a fight. This is demo. Ewa ash foam. Freyan was 055 299 7330 and now 0245 011 255. Shisha ash foam depot. Ewo Oda, Kede, Stredro, Akroso, and na Achiasi. Nabeto ash foam products ko siesie with them. Wasaso, and now we dry bia. Edium su carpenter for the upholsters. Mube to mienya carpentry products na ewo ye shops. Ube hu ash foam or down showroom ewo Intiamwa Junction. Ash foam, feel it, know it. Radio Adorson, ewo Ghana ha, Radio Adorson, ewo Eastern Region, Radio Adorson, ewo Achemoda. Ba ope radio papa nkrofo tie pa enye radio bia se abozege 93.3 FM Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Very well. Yes, Samuel Kwaba famra ahinkan 93.3 FM eso wo mre no asima no edu enkron na abapa no pa no nkron ehon kai na hye ne so ma message medi a ugusu a wutie ni din ene Maakye midin Obuoba Ofori Amanfo. Privileged to speak on behalf of one of the solid production team in town, as always, led by Udi Ahinkan Kwame Yaboa, lead producer Jempa Kofi Mengza, Kwame Asante Kobike, and Yenina Kabumu Edij Medie de Ebremo. And Ukria that what China me adomo a yawoda, or China yawo, yane all the reps are free. They selected 8 schools, Ebeshia, Yeshia, Yakwa Hinfa, Yakwa Chim or Deja Kesima Kudibja. Nenya me adoma me da ye de enioma hyehyɛ so ene to ye dwadini na obepese ye beba wo hono mo a yenye ne partial friend number we na woni mpanifo ni nkomo wa kire ho 0244 878763 0244 878763 o fresa na bana ka kire mo se be pa kire mo ton kobi biton nyaado a meton jeni eya momra me ho me wa ha onu mo bebo nkomo no kama na enioma tumi akoso na ekina no nso ye kwa ye nyina bebo mu yo se presby kwa wo mo aka bo mo kosi efun no ye betwini nya ebeye live e wa hinkan 93.3 FM as well as on all our social media platforms, YouTube eya hinkan 93.3 FM, sanso na Facebook eya hinkan 93.3 FM, www.ahinkanfmonline.com, my tune in Modern Ghana, and just added once and you two. There was Zenu app and Ghana Waves app and also there was Subi. And it said unya boom unya ye kehe ewa hinkan ha ewiase afanan baabiara obeti yenka wo ho enti ne yato nsade afra mu a nyame aye madoma bie businesses ne say ope radio station a unya ye kehe ebeko wiase baabia ama ubenya connected connected and also ubenya connections from all the length and breadth of the world me kanfo ahinkan FM e di amount. And it's brabe hu your marketing department, best sponsor your programs, mo amudi adanse se ye ba ye programs I dey ba no life changing programs nkwa. And it's na wo se won so wo de ontoma be kan ye de ho na eboa mpani se etu ohi enyachiginafo papa e na eto gigim e ba ne ho ani timi pa cho mo so momra mo meso yasene na da nyina yetimi som mo osom papa. Friend number we na woni marketing department ne mo nkomo ye programs ni nyina morning show mid-morning program no nya opesa wo sponsor bia eye kete we sibi na wo betu anya dodo awurura kete se wo singlet utie wi na afi ya adwuma sono e de amount and it will be phrase 0244 878763 0244 878763 say ye koko na wo ton say ye fem adwuma na wo ye wo de mankani kura na wo ton adwuma bia wo ye bia
sɛ ɛyɛ legal nkana Ghana mmara ɛma wo ho kwan ma wotumi di saa adwuma no deɛ a wo frɛ saa number no a yɛbɛba na yɛne wo aka bom anigye sɛ ma ɛwɔ mu ni sɛ wo ne ahenkan ɛdi dwa a ɛwɔ mu a ne afrɛ wa bisa sɛ business te sɛn yɛtumi kora afrɛ ne yɛde wato radio so na yɛdi nkɔmmɔ kakra hwɛ sɛdeɛ business no ɛkɔ nti yɛn person relations with yɛn clients no ɛyɛ adeɛ a yɛ holding very dearly ɛno nti yɛano ahyɛ ne nso ɛde ama me yɛbɛkɔ na yɛne evangelist Richard Ansa head pastor ɛde ma Seventh Day Sabbath Church of Christ Ɔda District A ɛhɔ ɛna ɔwɔ sɛ ɔsɔfopanin sanka mi nim nche a nka me de no mumu ɛgye wo so paa mo kyea sɛn wadaroma shalom na wagye so sɛn Yahweh shalom okay yɛda ase anɔpa yi sɛ wanya brama yɛn a wo ne yɛn ɛbɛbɔ nkɔmmɔ na sisi adeɛ ɛkɔ so IGP wɔde kɔkɔbɔ de aba ma mo asɔfoɔ ne ɔsomku ahodoɔ no sɛ ansa na bɛba abɔnten odiifoɔ na wode nkɔmhyɛ bi a ɛyɛ doom ɛba bɛto dwa no wɔ sɛ wode adansedie ɛde ba bɛkyerɛ ɛno na ebinom ka sɛ na sunsum mu adeɛ nso deɛ woyɛ de nya ɛho adansedie Jana kan sɛ onyankopɔn hyira wo tiefo nyinaa na amen IGP so onyankopɔn nkɔ so hyira no na ɔnyɛ ne kɛseɛ na ɔmbie kwa pa ɛmfa nam sɛ ne dwumadi a wɔdi wɔ Ghana ha deɛ adansedie no yɛ bebree yɛka sɛ yɛka bɛka no bebree na ɔpani asɛm a wobisa me no asɛm a mu dɔ bɛbisa sɛ nka IGP ne bɛhyɛ saa mbra wei ana amanfoɔ kasa ɔmo sɛ Christian Council na wɔsɛ ɔmo di sɛ adwuma no Christian Council deɛ sɛ nyina no sɛ ɔmo yɛ kuo ɔmo nti wo pɛ na wokɔ join ne a na wa join nti wɔn nso de hɔ no ɔmo nhyɛ Christian Council ne den ase nti Christian Council ntumi decide ɛmfɛ ma ɔsom nkaeɛ ahodoɔ no nyinaa ne mmom IGP de bɛtumi di sɛ adwuma no back to your question no ɔpɛni ɛm sɛ asɛm a IGP ka no ɛtɔ asom paa yɛhwɛ nkɔmhyɛ ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ha no ma ɛdɔɔso wokɔ Bible mu a nkɔmhyɛ bia a obi hyɛ no ɛwɔ Bible ɔpurugu ɔma pus ɛyɛkyɛ sɛ mpa wahyɛ nkɔm ɔma bibi ma nhunu sɛ mpa wei odiifo wei ɛna ahyɛ saa nkɔm no sɛ wohwɛ Judges chapter 6 verse 36 a onyankopɔn frɛ Gideon abra ɔfrɛ Gideon no Gideon ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade sɛ wo na wafrɛ me a ma mehunu sɛ mpa wobɛfa me so ayɛ adwuma mede kotokuo wei ɛsɛ hɔ ma nsuo ntɔngu kotokuo no sɛ ma nsuo no bosuo no ɛnka asase ɛyɛ adwuma ɛnna kyerɛ sɛ mpa Nyankopɔn na ɛde biribiara de ahyɛ ne nsa abra ɔsoma Moses ɔfrɛ Moses ɛwɔ Exodus chapter 3 ɔba Exodus chapter 4 ɔma biribi daadi ama obi ehunu sɛ mpa Nyankopɔn ɛna de Moses yɛ den ɛyɛ adwuma na sɛ nkɔm hyɛ bɛba na sɛ yɛ nkɔm hyɛ a obi ɛna ahyɛ nkɔm no de afa ɔman no nyinaa ho na sɛ mpa nkɔm hyɛ no amma mu a na kyerɛ sɛ Awurade nyɛ den ɛnkasaeɛ ɔkan Numbers chapter 23 a verses number 9 the Bible si Onyankopɔn ɛnyɛ nipa ɛna wɔdi atorɔ anaasɛ wɔ nipa ba na ɔbɛka asɛm bi na asɛm na ɔbɛka no ɛnyɛ hɔ hwɛ nkɔm hyɛ a ɛkɔ so ne nsɛm a ɛkɔ so abra adeɛ ntumi nyɛ den ɛnyɛ hɔ nti deɛ IGP aka no yɛde ne yɛ adwen sɛ wohyɛ nkɔm no a ma biribi ehunu sɛ mpa nkɔm hyɛ no a wahyɛ de fi Awurade anaasɛ mfiri Awurade yɛde ne yɛ adwen paa na kyɛ sɛ sɛdeɛ ebinom nso suggest sɛ this is an attack on prophetism na mmerɛ bi kura bi si yɛ Jezebel sɔre saa ma ɛkɔfa wɔ haw bebree de brɛ no wode saafoɔ no share the same sentiment ɔpɛni dabi ɔpɛni sɛ yɛammɔ yɛn ho so ne sɛ ankɔ saa kristosom ne nyamesom koraa ɛni bɛgu ase ɔhu sɛ Nyankopɔn ɔwɔ kwan a ɔba so di ne dwuma ɛberɛ bia no ɔwɔ nipa a ɔyusu no ɛdu ɛberɛ mu ɔden Nyankopɔn ayusu nipa soronko na ɔde di dwuma ɛberɛ wei kristosom ankasa wɔ Ghana ha no mɔkɔ anim agu ase hwɛ nkɔmhyɛ a ɛkɔ so ɛwɔ yɛfɛn sɛ Ghana ha no wei bɛwu wei bɛfiri mu biribi sɛ ɛbɛkɔ so wobɛnya akwanhyia wobɛbɔ wo tuo wode yɛmfa Saturday kwan fɛ nyɛ example ɔpɛni yɛn nyinaa yɛ sɛ Lucky Dube ɛne Shatawale ɛkura one destiny na October 18th ɛne yɛbɔɔ Lucky Dube tuo ɛma ne wuyɛ nti October 18th Shatawale yɛbɔ ne tuo ɔpɛni ɛbɛɛ mu amen ɛnkɔm hyɛ wo diifoɔ no hyɛ no ato so diifoɔ a ɔso daeɛ no mane ka Jeremiah 29 verses number 6 diifoɔ a asɛm no ɛbɛ mu ɛne ɛmu diifoɔ a Nyankopɔn ayɛ dɛn asoma no nkɔm sɛ wo diifoɔ yi hyɛ nyinaa sɛ ambɛmu deɛ a na sɛ Ghana sɛ yɛ Christian country deɛ a na wɔsanka ɛfa Deuteronomy chapter 18
verses number 20 and 22 ni say wo di for best man ho so aka asem bi anaso obehye nkom e wo awurade din wo na asem no di for ne kan no ambemu anaso anya so di for kono yenkunu anaso yensi nabo and yet that just on a right into any idea about see the other day and it's a washan communist and let's say radia dom you know be a bit boa let's a sound commissioner in free radino you bet me a no I was seeing idea and what they had in excellency stop us and come na yakopon aboa deep ya memo 31st and commissioner the question opening Bible no him fa and wo so bi hye nkomo a o lete enkomo se e go paper so e di bet na wono bobo se e rade si enkomo se ya twede go paper so oh na sa eno kra de se emransam nyankopon nya abotre ma ono so wo mtwuru gu ayi so saa odua so saa de be kire abra na onyankopon kasa no dan twere fe gu dua so e na ne Moses so di gu ewo Exodus 4 nyankopon na de nsa tia ye den atwere gu inti say wonu ne di kan tworo nkom hye to ho ana da di nyankopon de ne nye eno nye Exodus de ne paso eno nye enkom hye wo na ye to book e de abro na me paso enkom hye ne ye se mena wo ekase na ewrade da bibie di akyere de afani pa ne den eho so what ya wo na so de na wo kase na wo member na wo fifi aba no ena ewrade ka na ho asema cho to wan kan kire wo dem na be dem so de ma no ka nipa ne kwa so na o madagi so what ya say nipa ni tina hono na nyankopon ye de ekasa na ya listen enkom hye de go paper so e bi si da e bi ni bible no enti we na da hono mo sa no so IDP am na so wan hye sa amra no a o to 31st night no enya enkom hye ketwa nti sabe ebe ma so bi hye enkom na se mfie awurade a obadwi ne hu yi ansa na wae den waka what the bible say di for no on suma won Jeremiah 14 no o se obu on ma wan suma no but eyo onu akasa to be body team e hye enkom nti enkom hye de bi hono mo nipa ne body team enti se nyankopon wa mo ne so obi am ne so amagi o man Ghana enkom hye ne be koso seyia endra ye na ye news na odifo bi a hye enkom de akere wo ba bi se ne se sabe wa fa ada ahoro wo se e gu ne nan so e de aka na ante de amane se nyankopon se nyankopon ben e na be hye enkom se ewrade anwode be gina sabe odifo wo ba memti ne nkwada na hohoro na fa yesa akwankyere ben no obediga we na se IGP ambemu a fa no mali na eto anya den enka enti ye support no pa se won koso ebe ma sabe Kristo sumu kwa ni gu ase wo Ghana na mo ene nsama afofo ka de fa asofo ni gu Kristo sumu ni maso no ye wa be mu betumi amasa no mali na so aye den ate edi nya se mitie de wo kra wo kan a e ade a matwen a che se ho akra na wo betumi aye be ma wo be sori atia sa ade yi openi ye mpai bo ni na no fine betumi asori fine obeye berema ejina na wako esi wo e wo Kristo sumu kwan so nti nyankopon ene ye da na se on say okay Revelation chapter 5 na Bible say Yohane ni suade hu no obi say fine and obetumi akọ no akwaje enwoma na free do 10 gano so den enim fam na we defend Bible so obi aye di obi antumi nko ana Yohane so ka say ohu say Jude busu komu jata no David hi na tumi di nkunim so betumi akọ de aye den ade am tinye na ye twen so ba beti ye nti ye mpai bo pa say wa bam na family obo na Kristo so metumi afa na tuma pa aye den afra nti ye de pa tradition awurade nhyira won so yɛda ase bebree obrɛ no adaagye wanya kyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ yɛn bibia ne yɛbɛsan ba biom okay ɛno nti yɛne evangelist Richard Kwadwo Ansa ɔyɛ head pastor Seventh Day Sabbath Church of Christ Odan District A ɛhɔ no mo ɛna ɔyɛ ɔsɔfo panyin ne na akɔtwetwe nkɔmmɔ wohwɛ obrɛ no nso a simaduasa baako na abɔ apa no pa nonkono ɛho na ohine ba mesrewo mo ame ko pesika kakra bi ngumi botom because kasatinti nyina mu na beso mebeso we di anka de ne se titiri ho a maso be hye etima menye sa adwuma we sisi a as for mu se men kan kire wo se nyame yadom a memene da nti ade be chi kwasi ada no ade be chi memene da no e be ye fiada e wo se wunyam papa eda so mattress na wo se ye kama se de be ye ade chi memene da no a wu dware aba hinkan ye program no o me ka se na me chi ya me ya me hwene dabi emwawo ena nya wadwen se wo dafie ama obi aba behwe de course wa hanu aba bebo mu amane a kire wo o te ka kire e boman e sekuro ene nti ya to nsa de afra wo ankasa bra na fu ani behwe ade bunu ni besie se manyinni nti wo ankasa bra na fu wo anyi behwe ade
what I say na so obetumi asori ahoden so no de wani abehwade a e wo se mattress na woda so ne mattress ya ebe massage wo ebe yiwe free ahomere ne ahoye ya nyina mu eno ne ash foam e na me kan for the amount ash foam ebe nya botra massage wa ma wo wani beje eni te bia wo ba na wo ko school e na wo pe mattress amana da so a manenye ash foam eye wo ankasa no so na wo da bi so wo fi a manenye ash foam sumuya no nso manenye ash foam sane be ya adwendwen ne nsɛm a wo bɛba bɛka na abɔnten nyinaa na ebetumi ka sɛ wo da sumiye paso enti manenye ash foam sumiye afei yewo sumiye nura ho ene yewo mattress nura ho mattress eno de ni twi no mattress ni twi na yira yewo mattress nura ho so ho enti wo mattress no sa bed sheet na wo de kata ho kama ni nyina yewo bi ewo yan akache yewo eye duvet yewo eye towels wardrobes sofa no all kinds and all types yewo ewo yan akache ho no mu a o de ane se wo benya kukudura sim no aba wo ba no sika sam kra anye kra no ebe nkaka wani ba onso etu ebi wade ko ba bi se kra no aye kwakodi bro nyane kwa de o mo di promotion chenchire bi di aba beja gumu ha enye promotion ketwa eye Christmas bonanza yeso tade ne nche wade unya wo ba bi a age se ash foam pe eni nti yenye wa achim dan yebekọ odan Intiamwa Hotel Junction yenso ye wo kedefo yenso yebekọ eye kede ho a suadru yebekọ suadru yebenya bi wo ho akroso achease eho nyina ya toto ye depot ni bi egu ho no mo a ba bia bekọ bia won so betumi akọ akonya mattress na sa de bia wo pese wo to no ubenya bia to ho no mo frɛ ye number yi so ne ani woni nkomo bi sisi a 0552 997330 mese frɛ number no ya no wo bon komo sisi a also for the best here inti ye je course first 100 no ye hye won koma bodin a kire ba bia wo inti ye je wo call ni sisi a frɛ 0552997330 and a 0245 011255 0245 011255 mepacho je wo ash foam na emwa upa ash foam or say know it there be or say feel it know it know it K as Limited is also be man kunya papa mo atene mu akunya utimu a obedan ho ba bia de bia betumi afa me meti ha mi ametumi twa me ho a na makobo ba akotie thank you senka kunya ne Steve anka metumi nya sa eye K asenso ene o man sa akunya no ene tu nso pesa akunya papa ni bia for ani kire mu K Asenso Limited swinging wheel office chairs quality wooden chairs nkunya edi nua papa ena aye authentic bookshelves ni nyina ye K Asenso Limited Circular Dabraka of Iran Clinic Kaneshi eye Flamingo Road Zango Junction hwa obehunu K Asenso ho sa wokoto ne ni doso puo mu a ye de begu ka mu ba bia wo ko bia nyampanduri ne tumu walewale boga ba bia ye de bekwa kuja fraying e was 0302 257209 0302257209 and a 0302919739 K Asenso Limited or say home of quality office chairs and bookshelves nyankopon ya adom ejebu eja oba be drew memene da ya na yesi se ensuo beto a emframa di kan sha ase into wochena enyame ya adom na mframa na sha ase a ene across senior high atwaman senior high or dance senior high atefa senior high Vision Vocational and Technical Training Institute, Salvation Army Senior High, Achiasi Senior High, Youth Leadership and Skills Training, Takrase. Omu nyina ba be shiemu aha. Na ye de ani akire mu na ya to santen kama. E de ani akire mu achemo dan dwa kesiem na yakwa kodi edwa e de abegu ho na nyame yadom a memeneda. Ye de dwumadie kese no de ahyehye so nti wo kyena hia yen. Eye papa enya senketo a Kwame Nkrumah bese ebirani Kwame Nkrumah Kwame Asante bese se enye fedi agoro kra enti ya no we hia yen so ate ase oye dwadeni na obepese ye beba wo shop ni mu abeto nioma a frɛ 0244 akwanya ne de ma 0244 878763 0244 878763 safi wate ase de enti ese support ye ho no ye di program ne baaye no anye bia ma me bi ono so ton ko obi ne nsa be kona no sa ne tie mo ye support ye ho ye kan mo nti ase eno no na dwumadie no ebekoso ye cooking competition dwumadie ahuru bebre no anso na ebekoso eye culminating activities bebre edoso
and it's yan which you better rap battle face off with a day you better rapo and which dancing competition because of eating competition drama and so because so and yin some can and also because of na and which in live band and social lie and you to fire tons from with ye bebre omunyina eba surprises in sujinem ya tonsa friend ananom ya tonsa friend political leadership ya tonsa dia friend religious body ya tonsa dia friend mpanimfo pa eya no ma yahia wo hono na atumi akoso na saa dwumadie no aye ba bedie no ebe ye live anase UTV for befa Peace FM beba Adom TV Adom FM City TV City FM omunyina enso so ebeba bi enti wo ba no anya abotre na washatade na represent sane oti ufidie no achi wo chene bi na wohunu wankase wani mo UTV a obuamfu ahenkanfo so ati ase any tivacho utie me dancing competition and I say eating competition how kwade mate saye ma aka dancing ne pe wudi masapa frɛ 0247 581446 0247 581446 nanko mu bia aka wo hono no yentumi ene wo endi empani se ne ofru duapa ne piano ne senti eya companies ya me de omudin betu dwai te se anisode hunu sei ene de ba no omo se oweye omo so beso yemu no mo aboa yen kakran eniti me no e ka sei companies ya me bebo omudin nyina ye companies ya omo adaroma enso so aso yemu ebia ye de dwumadie de ebremo Troxy Bass TV o se o abetwa na afei cars na etu kwan firi Kumase nkran kokokoko no ya film aya na mo hwehwehwe wo cars ni mu no o de bi be koma wo mo nti wutika ni mu a obo nse wuhunu ho ana obi tika ni mu o paga obeka se mahuma me afia broni achema boabo wa represent aniti Troxy Bass TV wo mo no be di sa adwuma no oba pa tomato paste enso e de tomato paste papa de beba na ye de abaduane e ma no amuni maduane no ano oba pa de mo na mudi ho adanse afi ye wo Africa Queen Mackerel and one say ube tubi di egu odokono achi mfante dokono no utubi gu achire gari photo no tubi gu achire akaw no tubi gu achire me nana ya akuma wanya ne ba bi kro nyame mfa ne kransie ono no watimi de sardine ewo fufuo di enti ono de ye ba na Africa Queen a maame no ya ambassador pa but unfortunately we free mu Dab Motors Onokwafo Building and Construction Limited omo na Semaf Cement ya omo dia Somua Herbal Center also be mo aduru ama ho aye dene Big Joe phones so be ma phone papa na dia ye call na what sign is the be atwa emfonyini I twa video e be koso e wo dwumadie no ase tiase mame chop bar ye friend Berry Man kwan o se yeguso a ye na saduane ne kora nyanya ready a obetumi ato afa ne ho wasene na waba be check wo halfway e wo ho no mo Legacy Engineering Nana K Jesse Company Limited Cap Farm Enterprise Big Base Amwa Enterprise and Osofo F in Cancer ne Asatech Group and so eka hu ebi Rich Eyes almost so eka hu bi Jehovah Jireh also for mami new one also ka hu bi Frimpon Enterprise one also shelai and ye me hono no nti se wonte wo company ni din a enye se ye yiwa film ye nyi wu mfiri mu but ya cheche program bia ne ne a obeka ho asem nti se wonte wo de akoso tie yen ebia na wo bete wo de wo mid morning ana wo bete wo de wo kase bo bete wo de wo other programs no eso nti mpacho mema abu mfu ya cheche why companies na maba no nyame nhira mo ye ni asom papa nyame nhira mo o nhira mo nyina mako oma mu nwuma na mo ye no embumi he munim mon print nyoma na mo ye ni bi sa me da na mo fa mmara ase se eye mo yi brushi okura na mo be cheche mo ncheche flyers na mo be cheche mo ncheche mo mmara ho mo so mo represent bi ne ehunu se maba obi amra ho no mo bi ye to nsa frɛ mo Rich Eyes eso obema ye nsuo enti nsuo a ye be nom wo program na se ni nyina eye Rich Eyes ena de be ma yen wedding birthday funerals naming ceremony any anniversary bia wo eye no Rich Eyes ebema wo nsuo papa afa infidi papam and ababonten ya wachema boabo Peace Town frame was 0245 186514 0245 186514 Rich Eyes almost say a FDA approved Jehovah Jireh Sofumame Cosmetics or a hefa achim odan me pacho wo enku powder body spray and a splash
ɛyɛ roll on, mother care, panties, bra, boxers, singlet, sanitizers, ɛna wo pa ni nyina yɛ ɔsɔfo maame Jehovah Jireh. Yɛnim ne dada ɔsɔfo maame so deɛ ne cosmetics nneɛma no ɛwɔ fam ti me ɛhɔ na metɔ me nneɛma me body splash me spray me roll on ni nyina ɛhɔ na metɔ no ɔbɛkɔ na baba wa kama bi wɔ hɔ ɔbɛsre akyerɛ wo okokra na ɔwura fi wo hotumi tɔ nneɛma no boro so Jehovah Jireh sɔfo maame cosmetics ɔwachim ɔdan USA road ɛwɔ ɛyɛ Be Kind Enterprise. Frost of Miami was 0546 162568 0546 162568. Me pacha ma hunye hwam na wo ba na ma wonsa so na ye a wan hwe ya enkrofo bu befu pa because enipa beba ho wo ba no so ebia na ho na obehia wo dofo eni nti ma wa ho fama no endi mu ma hunye hwem enti sa na akọkọ ma wo ho ye etwamu atabon utwamu ana obi aso ne hwene a madam waso be hye papa Frimpon Enterprise oye dwumawura ampa osi eye oba pa mackerel na wo pe ena pa mackerel all the mackerel no ena wo pa African Queen say bibiri no a ewo ho odi wani kirem ewo Frimpon Enterprise dwumawura ho unsa ebetumi aka bi diaper sanitary pads, torches, chargeable torch, padlocks, scissors, sobo bottles, indomie ni nyina papa yi wo kire say eye supermarket kese ena wabie ye nyina ye nim owo henfa owo eye Madarina Hotel junction hwa akemoda ground floor Madarina Hotel akemoda ena wo tun so ade afre ye nyina se ye mra frɛ ebia na cosmetics supermarket no pani maka kra bi na ato omo fa mre okra wo fie ombetumi aye frɛ 0244897525 0244897525 and a 0206473953 offer sa number no I dey say Frimpon Enterprise adwumawura ono ebebo enkomo ne krakra na afei mema wa wutie me ne kwan na so bowura mu bie no ma memfa we entwam ema wo company yi ese ofa nipa adwuma mu oso ofa nipa adwuma mu nti se utie me na opa adwuma aya uti eya yeye utie me omo ye recruitment o nti se utie me na nsem a me de betu dwa yi o fall within this category me pa chaw uti eye ayeye omo recruit enkrofo pa customer service executives na omo so omo ye insurance company we ni insurance company agana haidi kan ba ye na omo recruit enkrofo a womo ani abre yempa nkokwa asafo oba na ocha na otwe ne mu akwadra ni se to wono no wo beda da yempa safo ni bi yepa omo adwuma ye omo de oba na ochena uginamu sa enti se wutie me a company no ewo achem odan yepa full time omo be adwuma full time enye se okoye part time bia da bi e full time na enie o requirement a ye de e fa wo mu ni ebia no wie SSC anase wasi wa pass maths and English umfie no wanya 23 years and above wanya free 23 years kwa me pa cho mo so nsu betumi the application e de afa eye ba bia me de ba be fai ana me sama me de betu dwa betumi de application no e de afa ho no mo ana number bia me de betu dwa nsu betumi afrɛ na o de afa ho no mo nti wanya 23 years and above na we wie SSC anase wasi ana uwo diploma ana degree 23 years and above wa unsu betumi apply bi na o kire say mo be free number si 0207 27 40 82 mami nya botre because adwuma de obi pa wo so nya botre ma no 0207 27 40 82 and afi 0501 54 96 93 0501 54 96 93 and answer ube send the email at the afa s.ekuokun-echampon at glycolife.com. Bra, enu befu eni so afra wo mo.
Ebefo ni so afro wo mo. Ebefo ni so afro wo mo. Ana say afo ni so a s.ekuokon no spell AKUOKOH. Now with the dash abechiri. Now I spell it a champon the wa betimi spell it at glycolife.com. What the application the fa hono mo a e ade se obeto wo nka ana afre wo 0207 27 40 882 and a 0501 54 96 93. Mashada ena mabobone boko saa no because obi padwuma ya na newsehye no ano odin anything means menya botre e dia mamon saa no enti ma cho fresh number no na nkomo no aka wachiri nyina no muntumi endi afei braso ye ba mu atiefu anyame edi nyansa adom mo na mo kire mo adwen a etwasumu omankyekire ye wonsom saa bre ne na aso no ye ma wo kwan onso brai na mientie wonso adwen kire a se ye kekire wo man Ghana be ma wo man no akonanim. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pacho, unfortunately, when me anyina so 0201944485, 0201944485, 0554 820-910. Me pacho udini baby okase free. Pacho your friend original kake kum kase fi juani kwanda. Original into you. Oh me mamune edma pa wo yen. Na de wi aso yesu ni etre ya adwen. Nyama bi nko ya yesu ni to meka. So I me say honorable akwasi akwaten. It is some miss I call new state one. But I still 3 days me yen to me pa. And I'm from ka say kwa me say am shop. Yeah, because bring it black movies, you subio. Someone says, I'm a contract, but a contract me, I'm trust my. It's about run about wherever Bangalore. I want to say, you're doing power. Okay. Yeah, then I say, about 1 year on your sheet, but on the canon, Yate, yada CB moving some rebi 0201 94445 0554 820-910. Also, Bowre Mubra na yentie di owo ka kire amansan nyina. Odin any baby a wo kase free wadaroma. Yes, friend, Abranti taxi driver. Abranti yentio. Yo, meda sinyamen kamo ho omoni adwuma pa oyama awdama emuni. IDP aba me bona baso. Me bona baso pa which may use man company I say you know. So for so now a trophy for now almost said if we shall come through for no. And because I want to tell me said the bay better near cutting who be out also and I may say ABC let's all policy agency. There's a can say be so for you know almost you yati that's the movie so emetwasu ab also borrow mubra na yentie wo de 0201 944 485 me pacho udin any baby akase free. Break good morning. Oh morning boss. Obuoba menfa konya we so ntia odi ahenkan mentia ahenkan from atiefu nyina obi anyame nkoso enhia mo na adwuma pa mo ye no enkoso na entim ma menka asemu Obuoba ya manga na mu nkoa na ata citizens no ye mpanifo na ye de ekokromoti ato aba ma no omumu ye yo enya Ghana uko Europe countries Asia ba bi abeko bia no omu make sure citizens no omo bana ho ban omo hwa no ama ne nioma bi oye no mambo ketie de ebam kama Ghana no sade no omo ncheke eno ane se yenye bibi yenye sei yekopet kabi yefo wentu di bia ketie bi tabi ya de ta kire o man na o man enkoso
That IGP Juma Warriors say no. Never be Maka say, baby, so Maka chance and yet. If it's a wash of money, a woman now. Katasumo was what does. And you move to me, Omunya said you man can't tell you more money. Say, said you must say, why I know. When you here, politicians, and 40 to do a memo of this car. Almost was suicide this canoe. And he said you must say, Looney, I said, so may. And then special prosecutor, you might go over. But push your one, as or no, so you're there. Action or yes. Nebua, Emma Ghana, and airport. Yenso yedase papa no break na ote ne nka no onso betumi aba ye hwese be fa frefo be mienu pe bia ka ho ne asori so 0201944485 but odi ni be akose free boss yentio didi ka medin abuma baso media kesi amodi amai ahinka ya fembaye so mabwaye bebele ibi o meko omai mu se IG that tumu about so yasi anu na ma so do ngomora ye de yedija ebeshi ho etisi ye decide we do tumu oman mu a ye hwe oman ye be wi ese ye na nanom ye ma ana ye na nanom baba no na ese Ghana no ya fe no ebio se asofo no mo hye nkom a enim e wo man mu obi a wo se mate asole aso no kura no wo beti se wate aso no ka woni baby aso no hye odu bitumi che ni fi wo se me mate aso no wo ya aso no wo ni fi na be ye de yenim kwan akọ fa so wate aso na aso no ko yenim ni bi no wo guso wo se me ya aso wo se yesu ye di atire me kwa asole wo be kom no aso no ko be bisa na woni ma aso ni di ba to mo ni ya menya djuma yedase bebre Ghana fo na eguso a wo mo kasa no adwenkyere ebre na so ti obi a amfa ne de mfamra na yenko yenanim ewo eye oman chichiriye no emu adwene ni nyansa ni ba kofo tirim ewo ba bia we den de eba no we den de aba atemdidi anim kyere wadwen nkyere madwene se me no wonya adwene ni nkyere se sebe me yakwasampani se won so ne me nya adwene nkyere se won so yakwasampani da bi esu obi a na adwenkyere ne yensua se obi kyere na adwene a ye begye atum won so kyere wo de a ne agye atum ne yakwa anim e ba cha wo na witwa to odin ba bia kasa free Obuoba FM chumba ya mama kasa asemofra. Yo. So mirase ne yakonya madam amishra ejuma efoni amishra. Obuoba yenhwe bibi kakra. Asofo no so omunia na omo hyenkom trofo. Papa na kasa no yehu omu papa wo ana omu de esanse omu hyenkom nti yenti omunka. Na ye janko for mama last year stop obi semen kom me boni bi ho radio so o semen kom se me bodam o semen 2 months no so me bodam out wem enti so for no me samai no na me sanso di neko police station say na so fu yaka say 2 months plus me bodam sania Saturday ne na mu 2 months so ye na me na mo na me bodam 3 months aba me bodam 4 months me bodam afi ona kasa edi ganto abai enti sa so for no yes remo kwa ne akofo fam so hye nkom woni mo hye ganda ho nkom papa na nkom se papa no embe me o ba ya ni sao nyame enhira won so papa pa ya da say it's about to go down. Cheat.com. Okay, it is a checkout time. I would like to express our profound gratitude to every one of you for being part and parcel of us from the very beginning of the show. This is where time will permit us to throw the curtains down on today's edition of your super duper breakfast show, Maakye. On behalf of the team, Ojian Kwame Aboa, as always leading the team, lead producer Eya Drepa Kofi Mensah, Cop BK, Ekahubi,
Kwame Asante enso gina mu dendenden ofre me Obuoba Ofori Amanfo Nyankopon ya adom na se wa ma ekena yebese na hia hwe wo hu siye wo hwe wo siye ni Yesu ba mu a utimi nyini che Fitiano Panama Pim Sabre baby aye fom ye o your telephone number no afre yen no kire nse bi mia ekena fafa baby ye ade enso no aboyaba so eno na kire onua do nyame nka ye nyina ye ho na hwe ho siye wo hwe ho siye a Yesu ba mu a utimi nyini che my yenshi ochina I go to court for your case. I climb the bridge for your case. Enter water for your case. I punch the judge for your case. Anything you want, baby, that's for you, baby. For your case, yo. For your case, yo. No. For your case, yo. For your case, yo. Abusia anopa nonu abo pepepe abraso se mede kase botewu ede ebabesomo na ena ensama ebekoso ewo anopa ewia premtobre ene enwumre no nsia kase bomo na mede ebabeso medin ede akosua adepa dumas na yen kase bomo no obetin sembeti se ebekwa bonten ne yakwakọ bisemu se de nam so ema unemployment adoso pa ewo oman Ghana mwebunu enya adwumanye sansem we nso ebekwa homa no so na ye ne animdefo atwetwe nkomo ya to din se social communicator ne no ebetwetwe nkomo ewo yen kasebo emu na ye besan so ede atodwa ya Ghana fo ache wo madwen pa wo mo ka che aban ne se affordable houses a wo friends say affordable houses robo che say wanted to so say affordable na da so no enkyere sa nti wanted to so na be ya wo mo so ebetimi atobie na wo brim sa district so ene ebetodwa say COVID-19 vaccine no ahyase ho ti yebekọ homa no so na ye ne mpenifo ne ade hya wo mo ho atwetwe enkomo ne hu said vaccination no esi ekọ sara enso ade hya wo no mo ewo akyem esika so wano mo dia de sede ato aban ne mpanifo se wo mo hia mo pa esa se ade ya ka ne se social amenities no ebi eni wo mo ho wo mo breye pa ye beti mo nkire mo wo yen kase ebo emu na dokota bi dia atodwa wo kire se typhoid fever ya de ekum nipa dodo na echen ya de kodie wo COVID-19 na eye schools ahodo a wano mo so eba besi akan ewa Henkan Senior High School cooking competition no ene due ya ye ne esukuu fo mpenifo no so betwetwe nkomo esa se aka enefua baako miensa na ja se edru so emra se badwani de ma de sha won mo banda ene nde watake na nado danko kufu de baba de nsem bia todwa ya wo kire se common fund wose wotua de ma MMDCs no na wonja kasa bebre na wakasa na weti mu nkire mu pa ewo yen kasa ebomu ewia premtobre na afenwumre no nsia kasa ebomu na yebesa so ahwe se de ewiem bobre no so esi etie esi eko ebusua ha na mede kasa ebotew no ebesie medin ede akosua adepa dumas me sorry so na kwabena costi atwa